Sɛ odwira no fofie a edi kan 31st October no, ɛna sɛbe fofie som so kɛseɛ, ade kɛseɛ paa bɛsom so kɛseɛ ɛde fiti sɛbe dwira no ase. Sɛ no baafo Bantwahene ho wɔ mu. Ɛyɛ n'asɛm hene nso ho wɔ mu. Sɛ menye wɔn de benye bɛ bɛsi baa no so baa wɔsi asɛm hene so na ɔde aba baa sɛ be twene di akyire sɛlaa na de abɛduru santehene fie ha. Yɔm. Ɔse sɛ mekɔ fie no mfiti aseɛ wie a, na Kwasiada a ɛtoa soɔ no ɛnyɛ Kwasiada kɛseɛ, nanso yɛbɛtra ase adi Kwasiada no sɛdeɛ amammerɛ si teɛ. Nso so bosome 11 no da ɛtɔ so nkron. Naawɔtwe no Efiada ansa na Kwasiada no ɛkɔsi ne Fiada no nyinaa deɛ. Yɔm. Ɛbɛyɛ ahosiesie nko ara. Ɔse Fiada no ansa na ɛbɛba ma Kwasiada no aba no, ɛbɛyɛ ahosiesie nko ara. Baabiara Asantuma wɔ, ɛbɛsiesie baabiara ma baabiara ate nwan kamakamakamakamakamakamakama. Fiada no ɛkɔsi ne naawɔtwe no, saa Fiada no 14th no. Yɔm. Yɛsoma me yɛkɔ Sɛwiahene hɔ. Yɔm, sɛ sɛ saa Fiada no ɛyɛ 14th of November no, yɛsoma kɔ Sɛwiahene hɔ. Adwoadaa Fiada. Adaa Fiada no. Zion. Adwoadaa Fiada. Kɔsidɛ. Adwoadaa Fiada. Na yɛsoma yɛde Sɛwiahene ne nneɛma nyinaa kɔma no. Zion. Sɛ yɛbɛsoma no Sɛwiahene nneɛma nyinaa kɔma no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu sɛ wɔ sɛ ɔde bayerɛ ba. Sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛhu sɛ ɛsɛ sɛ amammerɛ sɛ ɔyɛ ɔde bayerɛ ne nneɛma ɛka ho nyinaa ba. Ne dwoada no yɛ nkyedoɔ. Sɛ ne dwoada no ɛyɛ nkyedoɔ. Ɛyɛ so 11 no ɛtɔ so 17. Afei na na yɛ yɛbɛfiti odwa no ase. Ɔsɛ afei na yɛbɛfiti odwa no ase pɛmpɔnsoɛ pɛ hɔ paa na aduru hɔ. Saa dwoada no. Ɔsɛ saa dwoada no. Mɛkɔ Mampranse akyerɛmade Bantoma na Brɛman. Sɛ bɛkɔ Mampranse akyerɛmade Bantoma na Brɛman. Nan ma bɛhyia me wɔ Brɛman. Sɛ na asase ma bɛhyia no wɔ Brɛman. Na eyi fofie di kan deɛ Bantuahene wɔbɛba ha sei. Sɛ fofie di kan deɛ Bantuahene bɛba bɛba Yewura nan so ha. Na ɛsom no deɛ ɛbɛwɔ. Yɔm sɛ ɛsom kɛseɛ bɛso som kɛseɛ so wɔ baabi a wɔ baabi a ɛyɛ no. Ɛkɔ mefiri Brɛman no a meba no ma bɛgyina aba Kyerɛmaten. Yɔm. Ɔsɛ Brɛman hɔ. Twumapranse, Bantuma, ɔne wɔn nyinaa kɔyɛ amanneɛ nyinaa kɔ Brɛman wie a, ɔyɛ amanneɛ nyinaa wie no, nananom nyinaa nso bɛba hɔ. Nananom nyinaa bɛba Brɛman hɔ, bɛhwɛ deɛ yɛwura yɛ ne hɔ nyinaa. Owie a, kɔgya sɛnta ha yi ara, ɛyɛ Bakyamate fie hɔ, Afrika bom wɔ hɔnom. Ɛhɔ na ewura bɛsesa ne ho bɛforo apakan. Job ne mfiada no, ne wukɔda no, sɛ ewura n'akɔmfoɔ nyinaa nso bɛba. Ɛne abosom n'akɔmfoɔ nyinaa bɛba abɛhyia ne wura yɛ so amanneɛ. Sɛ ne Yawada. Yɔm. So bɛkɔ akonnwafie so, bɛkɔ dɔm no ase adum, wakɔ Bantama pɛɛ mu. Ɔbɛkɔ Anu baabi a fort no wɔ no, Nkwantanan. Ɔbɛkɔ Bafo Adum hene hɔ. Ɔbɛkɔ nanteɛ hɔ wɔ nsuo ase. Akyerɛmade. Na wasan aba n'ahemman fie hɔ bewie. Sɛ na wia no. Ɔsɛ na wia no ɔsom wei nyinaa wie anɔpa no nyinaa wie a, na wia no atena ase abɔ dwa kɛseɛ wɔ ha. Yɔm, sɛ sɛ bɔ dwa kɛseɛ no nyinaa tena ase wie a, Na saa saa da no ara no, ɔbɔ nananom amanhene nyinaa amanneɛ. Te saa mmerɛ so na saa amanhene kɔpɛ bosea ba. Job. Sɛ ne fiada. Sɛ sɛbe obi kɔfa no ɔkye. Sɛbe na agorɔ ahene ɔde nama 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 apɔn na wɔn nso tene de n'aba kam no ɔba. Sɛ ɔba de nneɛma nyinaa ba asante hene nan so a, sɛ ɔba ama ne ɛsɛ sɛ yɛ biara no. Ɔne ɔmampɔn atena ase na ayɛ sɛ ɔmampɔn ba na ɛde ɔmampɔn bɛsom kɛseɛ wɔ ha. Ɔbɛwie fiada na ne Memeneda na na nananom nyinaa yɛbɔ dwa kɛseɛ wɔ ha. Ɔsɛ ɔbɛfie na wie a, fɛ nananom bɛhyehyɛ ho ne abɔ dwa kɛseɛ atena ase dwaberem ha ne Memeneda no. Saa berɛ na yɛhyɛ nnipa animuonyam, nnipa abɔ. Yɔm. Ɔsɛ saa berɛ na hene sɛbi abra ɔdwe nipa ho, wɔn asom santeman Animuonyam sɛ sɛ ɔhyɛ baabiara no, saa mmerɛ no na ɔda no adi de hyɛ nnipa no animuonyam. Ɔsɛ saa mmerɛ no, wɔn nso agye Asantuma hwammɔ no nso so. Saa mmerɛ so na ɛyi wɔn firi hɔ, firi sɛ sɛbe na wɔn yɛeɛ no amfa ne kwan mu. Sɛ ne Kwasiada. Na makɔ Ɔbamprase, Asɔremampɔn. Sɛ ɔkɔ Ɔbamprase, wakɔ Asɔremampɔn. Kɔ sɛ Tunyam kɛse hɔ. Kɔ sɛ ɔmampɔn, sɛ Tunyam kɛse hɔ. Ɛna masa akɔ Subinso, Asafohene wɔ hɔ, Subinso, Kwara Rabam wɔ. Ɔba Subinso, Asafohene wɔ hɔ, Kwara Rabam hɔ, hɔnom nyinaa sɛ mogya hɔ, siesie hɔ kama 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 kama. Etiɛ. Odwira Suman. Odwira Suman, ɔde ma wo. Sɛ ɔde ma wo, hɔ na ɛwɔ. Odwira Hene wɔ hɔ. Sɛ Odwira Hene wɔ hɔ. Sɛ panamba wɔ hɔ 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 sɛ hɔ deɛ wonim sɛ santehene na amaneɛ wɔ ne hɔ akɔ siesie hɔ ɛwɔ sɛ ɔdɔwɔ siteɛ ɔsɛ ne kɔsɛ da no sɛ ne dwa da sɛ ne dwa da no ɛde aboa kɛseɛ ɛde aka bosomuru ne sɛ sɛbi fia ka bosomuru no. Sɛ sɛ bia bra wo deɛ anim ha yi a de ato ha no ayɛ ne ha yi a. Sɛ na ade kyerɛ bra da no. Sɛ adeɛ kwan so hwɛ ka bosomuro ne ba da no yɛabɔ no asu afiri maprase ɛde aba ha. Nsuo no firi tɔnɔbo ase twɛbɔdɔm. Sɛ nsuo firi tɔnɔbo ase twɛbɔdɔm. Sɛ yɛbɛba yɛde abɛbɔ no asu. Sɛ ɔde nsuo no ba na amanneɛ sɛ ɔde yɛ no ɔde ayɛ ama Asanteman. Yɔm. Sɛ saa mmerɛ no na Asampɔhene, Akrafohene, Kɔbea, wɔn Bosomuru akɔ na wɔn de san de adabakan mu de afiri Akyɛwade de aba ha. Na Bosomuru hene nam fam na ɛda ne kɔn ho. Ɔsɛ di fiada no Sumangrɔ, Sumangrɔ ahene. Kwasiada deɛ na Yawa dɛ ɛtoa soɔ no na Sawia hene ɔde bayerɛ no nyinaa ba. Ewie no nyinaa ansa ma na sɛ Sawia no manya akoma no, na Yawa dɛ ɛtoa soɔ no na Sawia hene ɔde n'amanneɛ nyinaa bayerɛ nyinaa ɔde ba. Ɔbɛkɔ serɛ so nso. Ɔbɛkɔ ɛserɛ so nso so. Serɛ so nso mɛkɔ akɔbɔ asu wɔ hɔ. Sɛ serɛ so so baabi a wɔ hɔ nom a wɔakɔ akɔbɔ asu wɔ hɔ. Ɔsɛ ɔda nsuo mu hɔ. Ɔsɛ sɛ sɛ hwɛ so hɔ. Sɛ ɔbɛkɔ so so ɔno nso na waboa ne ho ɛtwɛn ewura. Ɛno yɛ dwada no akra dwada no ɛhɔ deɛ ɛwɔ me kra hɔ nti yɛkɔ nsuo no. Yɔm. Ɔsɛ no yɛ wukɔda no ɛkra dwada no ɔkɔ nsuo no nso ansa akɔ dwa ne kra hɔ ansa na ɔba ha. Yɔm. Ɔsɛ ewie no nyinaa wie ansa na akwasidɛ kɛseɛ atwa afe no toɔ no, ɔtra ase adi akwasidɛ kɛseɛ. Ɛna hyɛ. Sɛ wɔde nam wɔ akyire nyinaa sɛ wei nyinaa Santeman hyehyɛɛ no no yɛde yi musuo adwa Santeman na Santeman sunsum no asan kanyan ne ho. Sɛ ɔno ara na ɔfa Tumfoɔ Kwame Twitwi sɛ 1961 ɔyɛɛ no ɛnyɛ bio nanso sɛbe ɔpɛnsoɔ wɔn na fiti aseɛ ɔba yi ɔsɛ bɛhyɛ mu kra. Sɛ nananom nyinaa mo nhyɛ no nso sɛ ɛbɛyɛ twadwira kɛseɛ Asanteman sunsum. Ɛnte nkɔe, nanso ɔsɛ bɛhyɛ mu kena ayɛ deɛ biribi a ɛsɛ wɔyɛ biara na Asantuma akɔ n'anim. Yɔm. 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 Sɛ na ɔyɛ mama hu Asanteman Kɔtɔkɔhene deɛ ɔkɔkɔ kaeɛ obiara ntumi nyi mfi ne nsam. Sampa ɔwɔ ha a ne dea, Sɛkwa ɔno ne dea, Menye ɔde ba yerɛw abɛsom Saden dea, Nkyerɛ a Saden na ne dea, obiara ntumi nka sɛ sɛbe obi bɛpagya no aba Saden dea, Saden kɔ no bɛpagya no. Wɔn na moayɛ kuntu nkatabohoo, moayɛ kɛse, na wɔsan moayɛ sɛbe ketewa, Saden hwɛ nko ara. Sɛ sɛbe Owia dua adwuma ase a. Owia dua ase ne ba ne fiapre. Se. Wɔn a wɔde akɔduru hɔ bi na ɛkɔ kyekyere atonie. Yɔm. Fiapre sunwan koraa saa. Yɔm se sɛbe awia adwuma ase sɛ yɛ a sɛbe yɛwura ɛko wɔde no kɔdua hɔ. Ebi ne fiapre. Ebi nso na ɛkɔ kyekyere su ɛyɛ sunwan koraa sɛbe na ne kɔkyen no no. Atonie ne nyinaa sɛbe. Sɛ kum nti na ɔrekɔdua hɔ no. Sɛ owia wie adwuma ase a. Owia wie adwuma ase wie a, ɔde ne ba fie apue na ɔde no abrɛ no. Na ɔpagya no. Ɔsɛ Santehene ne sɛ biribiara kwa. Amammerɛ amammerɛ kwan so no yɛ n'adeɛ. Ɔde ne ntoboaseɛ fiti tete no, saa na ɔde yɛ n'adeɛ. Yɔm, yɔm, sɛ ewia adwuma sɛ maa yɛ nti, na ɔsɛ twɛn papa nya mae, wie ɔpa deɛ wie, na ɔde bɛhyɛ me nsa a, madwene ho, kyɛ so daeɛ, de wobɛyɛ wayɛ o. Yɔm, sɛ odumase number one nyinaa firi awia dumase mu, sɛbe amayɔfoɔ a bɛsi hyɛ mu, nanso so sante amammerɛ amanneɛ ɛnsesa, ɛbɛgyina hɔ. Sɛ sunyani mokom. Sɛ wo nua hɔ nyinaa. Sɛ afei ɔsi nkyerɛ ɔbɛpagya no. Fie de fie apiri ɔbɛpagya no. Atɔnni ɔbɛpagya no. Menye ɔbɛpagya no. Ɔse nkwa no mu wɔ hɔ ɔbɛpagya ɔmo nyinaa Satan na ne dea na obia dea Tumi baako pɛ Ahafo so so ɔbɛpagya ahemfo no bi Ahemfo no bi wɔ hɔ nom a ɔbɛpagya wɔn mo Sɛbe ne nyinaa Satan ne ɔno kɔ na ɛtumi yɛ Obia ntumi nyɛ Yɔm. Sɛ ne nyinaa mo nhyɛ no nso sɛ ɔyɛ afe nti ɔsɛ sɛ me twa dwa no wie a ɛsɛ ɔpagya wɔn apagya wɔn mo deɛ mo sɛ ɔde sante hwamɔ no so no deɛ bɛbrɛ wɔn ase na brɛ wɔn ase kutu kata mo hoo baako pɛ ne sante hene bia nka no ho. Ɔsɛ du hɔ ɔma me pagya wɔn aka ho ɔma na ma hunu na wɔn nyinaa yɛasom animonyam. Santeman baabi a ne sika ɔka biara no, ɛsɛ ɔpagya bi a ɔpagya na wakɔduru hɔ.